Akoti TV naposo na utie ene ebrada 9th of July 2024 ensemo ebedwa so na ode no ho mede ebram yemfa yeni enkyere Afram Plains nya yensa aka ene anopa yi se eye timamufo no baabi asabio omo eja omo anamu no yekwa ohamu nchechemu aduakron enkron achiripo enum no sabi wo munya baby papa wo mu etimi eja wo mu anan yede ani kire ensa fufuru mu a KSM ya dodo na afren kwa kusintimisa no de ensem bi atudwa na nea wo ka no empanifo se kakum yaje no kokonum moma yenkotie ensem a wodi tudwa. You are making some Obama way, you know. I'm happy, you know. This is going especially to my good friend Dr. Bawumia. You know, what's it young fa siano mau? And there's one thing he said. I said, "Mijistiana, na minchikano. Nianko bebia, SSA yako. Michikano, na modimako bebia seko." That's a very loaded statement. Because what he's admitting is that his boss, Nanado, has not taken us where we want to go. Bosompem wasafumafo a ono na eye penipa wo eye senate no wode ensebi anase wayi edible ano na ne a wo kan se edible ba na opese woje ohamu enchichemu aduesia wo senate hotels na otono wo se enya ade a enoma a womka se omfamra no wotimi di ni nyina ebae anu ntina wo ama no anto ohamu chichemu aduesia. Dr. Ansa enso edi ensebi atudwa se nea former president John Dramani Mahama wo ye no ohia media no wo aka omutimi ne saa ebeye fe na omo abetimi abegino na yayi wo ano Osafu mafuba wono na penipa woda senate ano edinsebi aba betudwa wo se esansa senate enye ne dia na oman no edienti na sabio omo eboka na enya de obetimi ahweso na emum se yeton ohamu nchichemu aduesia de ma ankorankora dia ombetimi aye enya emfaso na se wono boss na ohweso paade akwakoye Ghana ejapade no paade enya dia Ghana yebetimi enya emfaso afirimu ye ko ensefufuru mu a electoral commission so edensebi ababetudwa se August 1st to August 3rd no yenuanom a wo mo adimfie edu ngotwere so wo mo de akonya ama se omo entimi enkotwero wo mudin se ya yeto abana yenyi wo mu ayipamu na ombetimi ato abane bi yede ani ekire manhia so a sabre de akwanya ababeda ho a MPP primaries bi bekoso a busumi a ye wo mu yini da etoso edunan na primaries no bekoso ewo manhia ewo Kumasi Asantemamu asem na mekan. Say yeko ensefufuru mu Ghana National Association of Private Schools de futuo akoma abani se nia bill na womde akwakoto emrahye bedwam no abanhwe na wonti nani na omuntimi empase nintam yeko bolia sabre akunkwankukuma ekosoro na assemblyman o de adesrede akoma apolisifoɔ se obesere omo se apolisifoɔ no ombema omo adoso ewo boli ho isanse akumankunkum no edoso yede ani kire bekwan so a BCE a yetwiri na atichafoɔ emiensa mi sabre de aban ensa aka omo ni nyina ne se womo kwakire schoolfoɔ no ensohwe na omo ye no eno na aposifo hu ya sabre aban ensa aka atichafoɔ enan no atiefo ne adofo ene ebrada na poso aha na munua bema ode no ho medem besi nyame boa na okina yetenkwamu a bobesan atemenka.